Mama w'akwaaba, me din de Adwoa Sekyee, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo Sammy Gyamfi a ɔyɛ NDC foɔ ɔmo communications officer de nsɛm bi abɛto dwa. Na abusuafo menka sɛ nkyɛ na yɛntie nsɛm a Sammy de ato dwa na yɛnsan so mmra. But you see, I have no doubt that come 7 December 2024, Ghanaians will boot out these nation wreckers. But ɛfiri saa mmerɛ kɔsi 2024 no, yɛansɔre a, we will not have any Ghana by December 7, 2024. Yɛto aba ma wo koraa, ɛbɛyɛ useless. Ɛtɔ da bi a mehyia yɛwura John Dramani ma mebisa sɛ akora na sɛ na nneɛma si koe ɛbɛyɛ yie deɛ, ɔsɛ sɛ anidasoɔ kakra wɔ hɔ, ɛbɛyɛ den, but the idea be that we can do it. It will not be easy o. Turning things around will require a lot of sacrifice by Ghanaians, especially the working class. And until let's arise, yɛn sɔre, nsɛmtwerɛfoɔ, adwumayɛfoɔ, TUC, baabi aduru no, labour unions, CSOs, this sikatwa bebrebe na leading to the hyperinflation no, that is what is eroding your disposable incomes and purchasing power. Ɛno na ama wo kita sika bi a ntumi nyɛ hwee no. Sɛ ade sɛ amfa n'adwuma nto a, we are occupying Bank of Ghana. Yɛwura Dampare, yɛbɛ yɛde notice bɛba in line with the Public Order Act. Ɛnna nyɛ sɛ yɛkɔ baako yɛ mba biem kwadwo deɛ wopɛ ni bi. Yɛkɔtena wɔkɔpem sɛ wɔde n'adwuma. Aha, me and saa demonstration na mpɛ. That is what will happen. Monwi Ghana ho kakra, wabɛyɛ bi, ɛyɛ kɔ na obi so mɛtoa so. Abusuafo, nsɛm wei ɛna Sammy Gyamfi de ato dwa. Na nsɛm a Sammy ɛka no, meyɛ sure sɛ wote nsɛm a Sammy ɛka. Sammy ɛkyerɛ sɛ journalist foɔ ɔmo wɔ kurom ha, Ghanafoɔ, yɛnsɔre na yɛnyɛ demonstration anaasɛ yɛnsɔre yɛnkasa nti a NPP aban sɛnea ɛbɛyɛ a 2024 ɔmo bɛkɔ na NDC agyenkwa na ɔmo aba. Na Sammy Gyamfi, mepatwɛw, journalist bie ni hɔ bɛsɔre, Ghana ni bie ni hɔ ɔsɔre na mo koraa de mo ti na ayɛ lucky sɛ NDC fo mu wɔ mo followers dada, ɛna NPP fo nso wɔ mo followers dada, nti ɛbɔ ani koraa NDC fo akɔtɔ aba ma NDC fo na NPP fo nso akɔtɔ aba ma NPP fo. But sɛ nyɛ saa deɛ a, anka youth ni bi na sisi wɔn ani abere, wɔn akɔ school, ɛhu deɛ yɛ, ɛhu wɔn left from wɔn left from wɔn right, from wɔn right to wɔn left no, kɛnyɛ de wɔn akɔtɔ aba mpo. Journalist bi ngyimi na wakɔ demonstration sɛnɛ ɛbɛyɛ a NDC fo bɛyɛ dɛ mo bɛba. NDC fo, mo sɛ mo ba because Ghana two political parties ɛwɔ hanom ɛyɛ NDC na NPP. NPP kwan, NDC na ɛba. Na NDC fo, in your situation no, ɔman panin dada John Dramani Mahama mo de ne ba no, unfortunately no, wabɛyɛ president da a Ghana fo yɛsi yɛn ho deɛ ɔbɛyɛ yɛ atu no, ɛna mo si mo san so de n'aba ba na ɔreba no. Ghana fo, adeɛ ehia yɛn a bɔ a na yɛbɔ so, bɔ a na yɛbɔ so, yɛsu ɛwɔ ɔman yi mu a yɛsi yɛbrɛ no, saa nneɛma no, the same thing na NDC fo nso mo ba mo ba bɛyɛ. But na nka yɛnim sɛ NDC ɔmanpanin dada John Dramani Mahama waba a, saa nneɛma a ɛkɔ so na ɛda so kɔ so no, nka yɛnim sɛ ɔba yi kò bɛhu sɛ daabi, maa bɛdi Ghana aboro kɔ, nti this time around de menka nsɛm pɛ bi. Ɔmanpanin dada ɔnhyɛ bɔ because ɔnim sɛ ɔno ɔnhyɛ bɔ because ɔno deɛ na ɔba ɔmbɛ ɔnhyɛ bɔ na ne ho akɔkyerɛ no te sɛ His Excellence Nana Addo Akufo-Addo 2016 ɔhyehyɛ abɔ akɛse a ne nyinaa wɔntumi ancomplete a Ghana fo si no kɔn so. Nti ɔmanpanin dada no, ɔno ɔyɛ politics mu risked, ɔnhyɛ bɔ na ne ho akɔkyerɛ no. Ne nyinaa mu no, ɔmanpanin dada ɛba no, na nka yɛnim sɛ ɔbɛka, ɔnhyɛ bɔ ne ho, ɔbɛka asɛm bi na atɔ yɛn akoma so. Ɔse ɔbɛma NDC executives no nkokɔ bu na wama ɔmo nkokɔ nketenkete na wɔnyɛ nwɛn na wɔto nkosua a wɔn aku nkokɔ no awe na wɔn atɔ nkosua no. Na yɛnya Owura Ofosu Ampɔfo, ɛna NDC wɔn ɛ ɛ youth organizer no, mímí nkɔ afi ne din, wɔn aka akyerɛ yɛn sɛ no contribution, no chop. Na no contribution, no chop no, Ghana mo dea, NDC fo, Ghana mo de mo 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 mo. Yɛfrɛ no sɛn? Nsɛm a moka kyerɛ yɛn nyinaa kyerɛ sɛ mo selfish interest nti na mobɔ. Moakɔ opposition akyɛ. Ɛna no mo se Madam Cecilia Dapaah awia $1 million, ne $1 million ayera. Sɛ yɛnim sɛ owiaɛ, sɛ yɛnim sɛ yɛaban sika, sɛ yɛnim sɛ ɔna ne deɛ ɔyɛ politician nti asi wawia. NP, NDC fo de asi Ghana yɛn kɔn so na yɛaso bu. Ɛna no mo MP, Honorable Kwabena Minka, Minta Akandɔ. Onya accident, yɛmfa no accident nsere no. Akwanhyia de, obi mpɛ. Ba Nyankopɔn nso adom wayi no afi. 14 mil, $14,000. I think ɛbo koraa ne kaa mu. Politician ɔwɔ position. 14 mil, $14,000 egu kaa mu deɛ dɛn? Wowɔ position o. Wei kyerɛ sɛ position fo wia, opposition fo wia no. Na wɔn a wɔwɔ abɛn mi so wia, mo nyinaa mo yɛ akorɔmfo. Both NPP, NDC, mo nyinaa du kadaya akorɔmfo sɔn. Ɔmampanin dada John Dramani Mahama asatena ntumi nka nkyɛn sɛ Ghana youth a mo brɛ me ba mede companies bɛba no ayɛ adwuma. Me ntumi nfa mo nyinaa mpo at least bebree naa ho bɛtɔ no. Me ba mede m'ani bɛhwɛ rent control saa stupid institution na wɔtua wɔn ka so wɔnyɛ hwee wɔ Ghana hanom no. Wokɔ ha na ho akyerɛw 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 no. Me ba mede m'ani bɛhwɛ hɔ. Hospital beds ɛnyɛ enough. Meyɛ bi na emu NPP ba na wɔn abɛ digya abɛtum ahye ne na mɛba bɛyɛ foforɔ. Ɔmampanin dada wo nka wei bi nkyerɛ nyɛ. Ɛdeɛn na woba bɛyɛ? Samia bɛtena Onua TV na ɔkasa Captain Smart de ne nsa fifa ne tirim. Hey, bra Captain, nti journalist fo mo se mo dɔ yɛn paa, mo represent yɛn. Hey, Nti nsɛm wei na Sami Gyamfi de abɛto dwa. Ba Sami, obi ani wɔ ɔkɔ demonstration akɔpɛ adwuma ma obi ne papa. Wo da Sami Gyamfi wa next year mo ba wo sika abɛdu mmɔ bibi. Sami Gyamfi, wɔsi wo sisi dan. Nyɛ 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 mpo na meka nyɛ nyɛ NPP ni na ɔkan. Mo ankasa mo national youth organizer a me werɛ afi ne din fɛ ne sɛn koraa. Ɔsi wo sisi estate ɛwɔ East Legon Hills, sorry, East Legon, Esisi Estate, Trasacco, Same. Nti wo wie nti yɛ yɛ amanfo mma nkɔ na mawia so, obi nhwie nsuɔhye ngu obiri so, obi mbɔ obi n'ani tu na mo mbra na kɔtoa wo project so. Boa da. Wankasa kɔ wo demonstration. Obi a medi w'akyi. Journalist fo ɔmo ayɛ busy, wɔyɛ wɔn adwuma. Obi a medi w'akyi. Ɛno wokɔ TV3 deɛ meyɛ bi na ɔmo adi w'akyi. TV3 de bebree bɛba. Power FM ɔmo di mo akyi. Bankaafo no a Asɛmpa ɛɛ wɔfrɛ ne sɛn? Peace FM, Adom FM, Asɛmpa FM, Joy FM na ade ade no a wɔn de even sɛ ɔmo wɔ ɔmo political party koraa ɔmo nyi ɔmo anim na ɔmo yɛ adwuma ma Ghana no obi anim ho time. Mo nkɔ mo demonstration. At this time obi angyi ni because Africa ha no mpanyinfo no ɛne na moyɛ ma yɛn. Ɛdeɛn ɛna moyɛ ma yɛn as at now ɛkwan bi eku apemfo, ɛkwan bi eku ayarefo ɛnsɛ sɛ nka wɔwu because nsuo atɔ na ɛkwan no nyɛ kaa nkɔ kaa mba nti ɛsɛ sɛ wɔwu wɔn refer no koraa ɛsɛ sɛ wɔwu because ɛkwan nyɛ. Ɔman yɛ ti yɛn nsu nyinaa asɛe galamsey asɛ nsu kɔ Western Region na yare akɛseɛ hɔ na ɛwɔ because galamsey no nsu na ɛkɔ gu mu no ɛ ɔfɛ ne sɛn ɛy nneɛma ɛkɔ gu nsu mu amanfo nom no ano yɛ den nti ɛsɛ amanfo ɛdi fam yɛ amanfo so politicians yi ana wɔn yɛ galamsey no nti sɛ obi anim ho time why mo kɔ yɛ mo demonstration.